Amen. Bible says enke ebetimi a eni nipa nyina ntena wo asodwem. Sika FM 89.5. Aware ohoi. Ya ware partnership. Ya ware partnership. Na adia ba ko a master dia mahu. And say aware ya partnership. Ana misano kura misano. Sa oba ko ware a ebo okra one na sinyina na tifi. Omo ba kwa afuo mabom. Ne kunu no ado afuo no atwa bia ma ne maame. Wote ase. Maame na yo no. Na ne kunu so ne yere. Eyo omode. Sa ba ma ne fo ba defo a. Omo bi kone maame wona bi nso aba. Kama omo bose. Omo no aduane bom afuo ho. Na omo nyina abedi. Sa omo kwafo nso ba na afuo ni nyini. Na oba ne kwafo na maame ne bode bia nyinyina. Otimi twa aswa. Edi befie bra maame ne maame na ton. Edi sika nugu na boso. Obebe fie ho no. Na wo mo anu aduane. Na asew ba ne gina so ebi kura wowo. Ebi nso a ne babare ma no. Ewo anase ni kunu nketua no wo na asew ba na ka. Obeya aduane afrem na asew ne aso de apotoyoa. Esi waduro so. Atena ho no mudi fefefe. Ebi kura na ne mamara ma ne me yansa. Enso aware mo nso wo fie hobi. Ono nso teme boa no. Na sense yeye pensi. Me pasa me busa se edi ade na asi. Enti asese. Oba bi aware a na se ye bayifo. Na se ba ye bayifo. Oba bi aware sense ya. Uko prayer camps asia. Eno ko an ye hu. Me pasa me bisa. Se denti ana yeye penso de. Aso ni aso akoy kanfo sa. 89.5. Edi adintia. Mami ni kan musa what they say Joseph wa Ada was Mr. Bobio ha. Ana sofwa jini Mr. Adobani. Mami fam free Mr. Adobaso. Amen. Mr. Adoba. Asema am say me raise by madwe ho na frifia na aba. Okay. Because what to ho and some of the ban. The person me Mr. Adoba. Da be da se. Me tie etiefo so. Na en some way na ekwoso na die. In fact they are working me na misa ana me na petra ekura nti sa ansem we na working na me hu ni nyina. But as at now no say ye no ya wali ya wali sese no dia ekwoso sese no asif said ya enipa no ye ne yakofa saa no ma we no aba se ebia teteno se na beye na dia ya kan na na wo ho beye ne won baby good beye ne won baby but yes la na ye ne maame fo no papa fo no tena all right but se ye dia no ya said ya me hu said me since akwai said ya nipa no always be all person on ne kunu no nko a na etena so on pa ba ma no hu nipa bia all those days kura no ye head na no musisie na ye fa good o musisi efie kakraka na abusuafo nipa nyina awom but now no so de wo hwe new site ne dan na yesisie no a yesi dan kakra bi ada ede ready asinya mi sha opa so no kwasem ni se papa eye no kwasem aye odo a ye de ware no ene odo a ye de kokko ware mfiti ase no Sika FM nye ware wi a ma no to sa odo no nyina firi abusuafo na fanti si eye no ho ade wo sere wo ye nyina ye tu no nyina to twene sa o to twene. That is what I've seen. Se nipa sa Syria ne si egusu a o sere o cha eyenkuma afo ni nyina ye to sa ne ma ni nyina to twene
ye bu ya adwen say ye say ye the school sem ne ware ye makosu yes man especially say ye mutie enamfo no ene wo ko school ye tie namfofo ene wo adwumam ye tie namfofo a ye ne wo ehia o ekuakuo bi a ye join esin erade asem a ye di fa so se nkanyi nyina so ne mfa ware no nti nipa emfa saa hihye a ne da ho tete no a ye maame mo tenase a nenka yeji nimdie ni nyansa efri ye maame no ne ye papa no ho ye kɔ ebia me maame ho ne maame me kun yese me papa ebia me yiri yese ye to saa ne ma na to atwene ene ye di school sem ye de me right ene oba bia ware a me right you say me kwa ware ka che me say oba ni fie ni ti say be ma ni fie ni ti say bible kan no efisofo mo ma no de no otututu baby ono na e ka che ne say oba na hwe fie nti e to sa nyame asa sa ne ma ni nti na ma ya maame no emfansa bari ma maame ya nyere no na mfo mo nya hwe ya papa ono na ni ti oni fie nti maame no be ba kira adwene ene o maame ni mem no o di adwene aba o da se bisa bo bie ban afidie no obi atio don bacho me da se pi ana ye chia atiefo nyina nso za asem we de asem kese pa no akofa ba suye papa said ya wo kan me said na sofo adoba kan me nananom ne me ofa no me hu kakra me ya makwan aye ba chi se bi om ka bom ndiye ofa asefo aye koye ne ehu om a na ye feel lava e wo om ntem na me nyina so ye ka bom eni ya ma menu ya ma nyina ne nei unhu saade ni bio sofo unhu no eni na pese me hu se dentia na media metina ase hwe ne ma bidin no de enti amasa ne ma ni nyina ba de se enne o ware oba de di kan pa na yenim se na nanom tu omfo ye maame nom tu omfo se oba akware a ode ade ba fie na eka ba be ma no dia endi se oba bia ye ba ware ni bia na ekwa de woni tim na agena tikọ ne se ade ba bia na o se ode ba na unze nipa bia okopa bibia nso no try se obesisi peg so ho ti said the striker say bobo a or the ball na kwa koshegu a o so here o ma peg say the defender ni chana on penalty and you say na enema bia wonim se e wo be ma no hu bia eye family ni ade bia na o so sisi peg wo ho ana dia ama ya rahosem kura ne se ya dwene mu ha wo fom ntino na asofo nso a ebegu system no mu omonye papa no one so said be obenya sika di ntino also create sa confusion to abusuan no mu yes no catch oba ne say oba no o maame anase waseba ena eyewo enti wo ba wo no yare na ye waseba eniema ekoso enko nyina na ye waseba ena ya dwumu ha ntino ya fa sa asofo na asem because ye nsuan nyame asem ne ye nanti nyame akwaso ne ye hwe de bible ka ana saa sofo ne nsem na di ya man mu tirim dama ebi okra ne kunu timi hu se asori ya me yiri ko eniema bi ekon okoka pe ene no kra saa sei kra okoye kodu ya no asan ya ba se ene ukunu ni nabusuafo nyina ya baifo it is a baye ni de abaya national anthem as say no an eko eno na this our problems we say nyina aba just wo hwa o say be brain abada edi wo say obema ware a ni nua ntimi ma ne nchen o ware a ni nua ba eba ntimi ma ne nchen because ni maame asewu ntimi ma ne nchen ni papa what the them say notness no kabi ma mintie amen if I say the whole arena is about humility and I say humbleness. Say every lady biana I was submissive. For instance, hosi o say enye nyankopon kwan so de nanso obitimi wale e ma be 4 obitimi wale ma be 5 3 more than 1 but omu nyina betimi atena without problems omu nim nyankopon yeah north in America omutimi ware more than 1 but ometimi atena without any problem but adia must dey who say in the olden days no
ya na nyamesuro na ewo nipa mu despite say omunim nyankopon ba na ne husuro ewo omumu enti se nipa na ekwa awale a purpose a ye dey ware no okwa with the right vision ana say nisu ade hunu a eye purposely for marriage the enti aye hu sa ne ma we say nipa ne bi kwa awale na problem say ba ni na say reason na ye dey wale no ya mix ena wa fa adwen foforo e dey atu ni tirim e dey akwa awale enti automatically said na Mr. Bobie ka no nipa no bota o de ko awale ni na say o de nioma pa ba fie but ade a enye ba na o force say o si kwan say ade ne nka ho baby a o no enfiri honko and for that matter so who say nipa we ya o mi kunu hu obetimi aye kwansi di ama me se be ya ade kro na me de ko fie ne mintimi mfa nkwa then ba hook or crook obesi de kwan and no the problems never no obefa kwan bia so say obestop nipa no na akofa problem aba nti it's about nyamisro and humility any hontia Mr. Suman we be me pasa mo nyina mo kabi my analysis can be na me picking from maybe Mr. Bobie can making a point, you know. And now Brabona ni pe born here we are in a bobra. Yeah, Bible number 1 had before the marriage. And that's what will happen after the marriage. Our then the man beche obano ne obekano ho so much bia be man beche obano in the level on the wall. But obano beche level a be man ni wuram. Our then okwan be man e bia beka so be so ya de no ofie. Oya ne sim because aware me hu se so okwa busia ni makoy obano ade. Oban be man e dey emfanti. And then abrabon ye bona di wiase. And oba bi so won ma hu se oba bi na mo so Dakar kesi ma na se bia o live this life until we say that's the situation ni kumfa ni wuram until eno so pushi be ma no until we say be ma no so be say obi onu ma be ma no adwuma wo ye ne level na entumi nyu sa ye no on say me bawo me kire bibi say on say condition se say aware aduru mo ne say ye ma me no ma ewo yen ye papa no ma ewo yen titru ye ma man ontimi ma aware no enso kane no na omo nse no ana to nsa didi edo no ansuo manase dware wo a ma mena na gi akwala no edware no ni mia no di kuto twetwe no ene ma na aba no omo nye se de na we kan omo nyi sa ahobra se omo de be sa no ena me ka se omo hwe wiase ne bobra o hwe de wiase ne kona ono mane maame be mane maame ne maame ha no e me hye no mfa se bi me ka se bia na be mane maame so kwa suru nyame a wode nyamisu na tete ne ba na wode wura awade no mbi oba no emfa emma kwan masa ne mane mbam enti ono hwe wiase ena de ye enti sa ne mane na distract aware no ma eturo bi kwa na otumi ko piece of bi se de nam se obi ka no na so na tim na adwe na afi ama oba na yi be mane maame ato atwene enti ya na eye circumstance ena de wiase ne si ko no ma no empe Kristosum ni omumfo mu wura Kristosum ye ya hwe wiase na ebobra se de wiase ko no ma no de mu awuram and I get it to that level. Me da sipi na mamensa emisabiu o de sa point we no me mebamu bi me misabiu me question to so mi no ni say ba ma ne oba ho na to akwala din ba ma ne oba ho na to akwala din Papa, Bema ni oba Bema ne to akwala din. Oh yes yo. Ai. Bema ne to akwala din. Bema ne to akwala din. Ai. Bema na kire nipa kora me de me ba no. Bema na be kire nipa kora me pese me de me ba no to no. Ato no. Say me maame. Say me wofa. Say masi bema. Masi ba. Me na oza me kire nipa kora me de akwala na to no. If you say no me na oza me kire se mabakan anansa me ba wodi akire. Ebe frɛ no anto anase be frɛ no nsia anase be frɛ no Jemfi bema na to akwala ya wo no edin medase mentiase de ntama me busa no se yamfa no se metie ana Mr. Bobie eto ne badia se ye frɛ no afia ajewa mednato ebia me sister panini bi obawa na oba no so akoto din ni se ajewa no ebi krom bekoso oso ompene oba koso se ompene am yamfa to sister no obawa ebeko na fe ko wi akire se
Ejewa no dia wo ho. Be se wasesa no. Afra no velo. The friend velo. What you say? Why say your two abofra din? Na ye kofa din foforo. At the tone it means the any kunu ni ya no ompe. Another person busa say, is it right? Na no so nyame edin ben wodim. Mr. Adoba. Da. I will say edin to no. I say Yohani. Tama ye betu ni din. Akwaye say na papa ntimi nkasa. Enti omo ya say wo ene ye fe din nto san papa na to bi wisa. Enti no mu hu kwa amfa so ema ni din. Enti tama oye na adwese de nchama yehu se be na to akola din se tama omo ya adwene se ye bre ne pen ne eyiman de atwera akola ni din na ne teye na okasa akola ni din di sei. Enti be ma na to ne ba wa wu ni din na din a be ma ne de mama akola no na o se o hwe se ye di sai din ne be frɛ akola no me na me to akola ni din akola ne di sei me de what dey akwa be example I say na say me fa say ye de Aware3 ye follow Akwasi Awuah edu mi bi na madam fu go first e di na no person de friend no na ya different so say person de efiada ka ho no so da bi e di ne di Akwasi Awuah nti sa di na ye de to akola no eno na Akwasi Awuah ye to anaka ho e di fufuro bi ameka because no o de be school o de be ndi bia yes e di na aka ho enti wo na so ba ne di bi frɛ akola no baka akola no won sa e di say na me de to no nti ni di ano no me da sipi Mr. Bobi eden na de sa de ne ba Ediema edisa de ne ba ne se on se ebu a won o yire ne ti ho nyina no onyima akwala na akwala ne da ne yem no ebetimi aba se problems beba ofie ebi kura na be ma na djuma kofom ne bia na sikasem kura ne adare no nti onim so oba ne timi bo na adwemu pose sa akwala ya menyem no wa ma misika yie ama ma nhwe akwala ne yie nti akwala no kura na me wona me de no betu obi foforo asemo ya me kan ebisi ewo awarefo bi a na omo efie bi mu na ntokwa no komu a na ye ade a be oba ne se onyem ye no be ma na nhwe ne yie wa ma nisika eni ebuza ne se na ade na be ma no ama osika se bia na adwuma se na be ma ne se madwuma ekọ osia anse wadwuma kọ fom a mo anhwe akwala ne yie ne de mia ma peduane adi ana se ma hwe akwala wo ne de mia na wo se mituni din ya kan bia oba ne so nti ase ya tu dina no oba no so ato foforo wo be ma ne tu oba ne din akwala ne din Mr. Bobi Mr. unyi ni se oba ye sa na che so kire se enye be ma ne ba no no kwasem o kwan bi so be ma to akwala din no oba ne kasa ma sesa na oba ne timi nya bold akasa akwala no mempe edina de ma no na ube komo no ne be ma foforo na nyim no wo no no kwasem ba no kwasem because be ma no tu din na no oba no koye ko de akwala no ko we yin na akwala no be set no oba na ko change din no wa change din no wa change din na be ma no de tu no wa change na di ono ani din akoye akwala no be set di aba ko fe din foforo yes ba ma na ona no wo ye no ama ne din so on fan to no to ade ato no nje asama je da ehu yie papa as ne bere ma ware ya ba ma na ware ya oba nware ko so oba nya be ma ho ade nti be ma na ko ware oba yes akwati se ka antonipa nipa na toka nti ka ni control ewo nipa so nipa na control ka nti oba onye be ma ho ade oti ase barema ana ware oba nti aka ware nia e barema oba de aka se okwa aware ase oti ase oba ware no ade ne ko nti me baba no okwa aware ase abesere ne free ne maame ne papa wa ba ware no anye wasere wansere wa ba ware no ware no okwa awade ase
nti nya ba ma no oba na ware me ma ye ba ma ana ware oba what last year fa nti to aso na nti saa nneɛma we deɛ nyame no nukure nie ɛsɛe nneɛma bebree a kyerɛ sɛ ɛba mu a ɛde problems bebree na ɛba ebi wɔ a bɛrima ɔmpɛ kasa no wayɛ din ɛfiri hɔ kɔ no na wafa no ho adwene ɛre sɛ nkwalaa no nyɛ ɔdea afa ho adwene si sɛ because yɛamo ate aseɛ sɛ yɛakyɛnyi ɛba no nti ɛwɔ sɛ yɛhwɛ no yie paa wɔ saa deɛ no ɛba ɛyɛ bɛrima dea nti yɛwo akwala a ɛwɔ sɛ bɛrima na tu ne din ɛnyɛ ɔbaa na ɔsɔ tu ne din ɛwɔ sɛ bɛrima na tu ne din ɛwɔ kwan biara so ɛna din a bɛrima no pɛ no wɔ ɔbaa no ɔne wo dwene ho na ɔde ato sɛ ɔne wo dwene ho a wonni right sɛ ɔne wo dwene ho ɔne wo anyene ho bɛrima no between bɛrima no ɛne ne nyankopɔn wode aseɛ yɛnhwɛ bible mu Jacob madumienu no ɔbaa bi anto din bible mu no ɔbaa bi anto din edi a Jacob ɛde frɛ no no ɛno na ka ɔte aseɛ edi a nyame de ma Isaac ana Abraham fa ɔte aseɛ edi a nyame de ma Ishmael Abraham fa Ketura ma ne deɛ Abraham na tuo mu nyina din the friend Benjamin no nso na ɛde frɛ no enti ɔbaa ni din to so tumi ɔn sɛ de sitie yɛm sɛ metam ne nti mepɛ sɛ menso mewuram na mebɔ ne tofa adeɛ baako a first question no na meka bibi sɛ mente aseɛ sɛ nnɛ ɔbaa warefoɔ ɛntimi ne n'ase ɛnyɛ baako wotem aseɛ mente aseɛ matrase adwene ho ana mensusu obi timi ne esi dan na ne yere na ka kyerɛ sɛ dan na wusi ama me ana wusi ama me so ne sɛ wusi ama me dia kama mentie sɛ wusi ama wabusua nso a kama mentie oti ase sɛ wusi dan wie complete wie na mutu komwa oti ase obetimi aka kyerɛ sɛ menhia wo ma me wa ono wasi ama no so on say this here fine obi wo hɔ a sɛ ono oba ne ma me ba owura kitchen obekɔ no onu nkwam otimi tira fufu aseka na ne baba na betwitwa Sika FM 89.5 oti ase obetimi aba de bi a ofie obi ofa ne kwa but wo me dear so wo ba ma no ma me ba wo so tena se din ne anu aduane serve no se we anini nyina o wasem odini nyina o wasem se mana kokko ane samo no wi akokko ni ja samo a o wasem oti ase so o maniska mu odu a asem waba enu na one de kofa we nyina ba number 1 oya barema o sai na busua kire oba okoware no the first starting FM 89.5 barema o sai na busua kire oba okoware no ebi ane maame bi ya ne bone ebi aware a oban na ne maame mpene so what you say nke ye between ono ene ne maame but otimi katra ne yire say aware na me be ware kura na me maame nya de be mpene so nti akofa wote ya no se sa ani ummem umfemu ade anso nya de enko barema na no esoso wakana busuamu asem ekira ne yire. Number 2, Oma ware ye no ni a obo na tirimodin so ye oba so ye bema ni nua no ompena sem no waka akire no ni sister we de hwani ye oye bayifo
You are creating big problem. What in the you are creating big problem. Oh, you don't know. Oh, no, near biada. Oh, no, mameda. First starting, no. Number 2. Terminity. Number 2. And no man, abano. I aquadufo. Aquadro. Ni maami ne nim se ne ba ne mo na ho modern. Ni maami de onim se ne ba no. O ya kwadwofo, o di ase o ye fi tieni yo, onim ade ye. O ye niam basa. Enti ni maami nko na nim ne baba ne secret. Enti oba ne professor ni maami mo mbaba aware anum. Asini ni kunu maami. What do you say? Said you miss no aduane. Said you miss your brafo. Said you miss buaw or baba. Said you miss to many oma or be check it. Mama so de oni mu dada. Enti oba or be boami. Ama ni o me fi ogugu ho nyina wa society ya be. Esi. What do you say? One in a second, or trying to say you see idea. But my body, I was so also trying to say you were by at it. And what cracking so and cracking. What does it? Into a young of Obama, we were against a chinchilla chair. Obama bar. I was say, grow GC. Na bayi boy ade ebem what is it obedru na ene ya obetu kwan obedru na ene ya obeyare obedru na ene ya obeso dae so na no be dia bible me what is it fridge o ma ni miem obaye ni o ma bi kika pona twim kire se so ma me yo ba nyansafo a obewu se ba ma bai masi otiase ebio se oba no ama me ba oba pa se ono ne betena se di nkomo se de ope na wa count wa ma ba ma me no de essence oye oba ne ma me ntino o see true se oba kan o ma pabi de awura wo what you say but so ma me ba on pesa onu ne bedi nkomo anya sa wo ma me be bie wani am wa hunu ni sinto a ugum what the ametra nase enti yaya time ya ware no number 1 a man asempa na me catch akoto flower rice abra no this am no aduane if I'm sure what you say o ma ye djuma obangi come here say obi so jano o so jano nya de ketwa e twamba bo so miensa o ma film movies on bi wo kro so jano se wo no aduane ni adino enti onim ohane manta bia sensene ne maame bo timi sisani nyina onim ne banu na kwadjuro oti ase ona ye kwaware no ye hwe body or to or hips or so na na wo ento ono ba no o be wo o ma ya ade nso kaneno na manu wo ware na obesom suma busua no ya tete no ya nya no enti ahoho ba se 1000 ne bebe fie wa obeso a certain lady bi misado baba ne baba bi the friend mercy gan won o so de yam fra no pa just a wa twene se ko jwa ho
What you say? Sani power or warrior on foul son as about the other. A baby fio. Obey me as someone masona can say, oh, but enough. In the hosa. Ya ware, boy, proper. Ya ware pumps. Ya ware eyeshadow, cutest. High hair. What you say? Into nano, or baby ko warrior, or warrior on with your crop house girl. As a trainer, sir, one name. Adie. When you say you are worried for me, say I make us here. Wama went to force in you, man. And the best in the pants. Bad shit. Oh no, yeah. Why you have a son? Humbleness, anyhow. What you say? Anyhow. Muntiani ye. Oboni hobby. Obuni ho. Omu wo bama na waware ho no. No obu obusia. What did I make you say? Ne ma me koraba. Na sembisi na ma me be ka bi ma wo bama no a. Obetwi afo no so atiti bia ma na ma no. Efisa ma me na nkasa no. No ya bad de ma no no wo na tikos onko wa. Wo ba na mo si wo de nyame What do you say? Enti sama stadia me kafa sadia we ho sama stadia enai ye pension aware gu papa what you say e gu papa ni nyina ne se so nu ama me bu boss yi ye wo mama bi wo ha sebi impreduous ono so the same thing ono so the same thing. A masu awanimu. What you say? Odono wo faase fo. Ne yere no woni ni nkomo. Obenya da gie gina fo so. Ani wono ani maame. Adi nkomo ba 3 hours. Ono ne yere ntrance ni nkomo. O lack communication. Ye wo mama bebre suban no no. So obama oba ni sika no de ba chabon tinshuni. Enti sami yo ba na me wuri se utiri mu odene ma me na mom wo ba won sam mu obusia me busa se ma da busia no eno so de toso nine no a mama no bi ka ho ana mama no yesa o to na busia ama oba no wo ti ase o to na busia ma oba no on ka busia no ho asempa ebio ni nsati adana ni tirimu adana ni yamu anano didi na maame ho be kwa akodidi o ba na warifo ni wayi 150 and now 50 no dia to fi entebe no yo ba maame ne mpo asem da wo so wo ba na tikwa ko na de oyira no ano kodidi o ti asia ye wo subi wo ho yes, and your boss in the criti. It is a young man, young Hunise, Waware. Communication between when you hear it. Plan and you want to hear it. When you say Obama will cry, you are many tuneful. Or so man, you risk a year, human acquisition, what's an mammy. My name say, hey. Now, what Jimmy saw? Where Jimmy saw? When we are by your time. School fees buy one to me and Pia. Now you're too sick to go and ask you the fee. Where Jimmy saw, and until so now will be a die. And this a coba. No, Barney, who is a one beer store. No, I'm a woman about no, the Ocasa, but I want no more. Into our say your mistakes, your parents, your mistakes, near your corrections. No boy. My warrior, your warrior says in a timid. And you say, your mano, I boss. Your mano, I say. Abusia, a discussion. Now, so try watching. Don't go point so.
asɔre asɔre ntiaseɛ ɛnyɛ ne sɛ pasa mo dɔre mo wo fitiri efura ni Audio Jungle.